Ọdọfoɔ me akɔ ababa Emadek TV so na nne yate awerɛhosɛm bi ɛne sɛn ɛyɛ 2020 Vice Presidential Candidate ɛde ma Great Consolidated Popular Party GCPP Owura Andy Bampoi Sechi nne watɔ nananom ɛwɔ Nsiedo. Na nhwehwɛmu a ɛfa ɛyɛ papa yi wuo yi ho ɛne sɛ wɔn se wɔyare bɛyɛ nna kakra ni na ɛno ɛna wɔn gye no ɛto Ridge Hospital ɛno ɛna nam so man papa yi watimi atɔ nananom ɛwɔ Nsiedo a ɔnka ateasefoɔ ho biemu. Na wɔn ne no ɛwɔ amanyɔsɛm mu edi ne ho adanse kakra sɛ papa yi ɔyɛ obi a ɔde ne ho paa ɛyɛ ɛna afei so ɔwɔ akoma pa ɛwɔ ɔman yi ho sɛ nka wɔn ɛbɛdi ɔman yi so da bi a nka ɔman no ɛbɛkɔ n'anim atu mpɔn nanso owu a ɔkora de a nkwa ntimi ngye nti papa Andy Bampoi Sechi nne yi ɔnka yɛ ho ebiemu a kyerɛ sɛ watɔ nananom ɛwɔ Nsiedo. Abusuafoɔ news ananka ibo a yɛteyɛ nne yi nie. Medam ase ɛma mo ɛne hwɛ. Monkɔ so na mon subscribe to Emadek TV. Mon comment, mon share ɛmfa mman yɛpaatwɔ na mon subscribe so. Medam ase paa. Nyame ɛnhyira mo.